85 evangelism apart na Agradaa is ya sentenced 15 years imprisonment a oni aban ekoko ate ewo afiase finhia edonum no 1 gig Agradaa ni senior brother 1 gig any mother abe clash so far as Asiamah concern in this video no but me go say na mama onchiretire mu assemble na 1 gig ebe kan ye Agradaa ma meso ebe kan bi 1 gig as abe reply no that's what it dey cause enyina ase aha Penyah media best rose any day mo like video no that ma subscribe as never take my picture content update na ba chere wa adwen da mama comment section so so baso no a share video no first enya bi ahwe enti on the 3rd of July and ba ni sim say evangelism apart ye Patricia Sedua aka Agradaa woman Gaddafi ya sentenced by Accra Circuit Court to 15 years imprisonment say onko ye dwumaden enfa mo o my konko Ghana according to the because say the event that start happening on the 7th of October 2022 church scam no as edidimwa any many other stories and edidimwa is ede Agradaa abewie bia edrum and the ama issue be ekwa no social media people be na react to that now that same day na eba news in say ya chi Agradaa out of nowhere anyways a hintasem ebe try no show so ebe kan say Agradaa brother your friend no 1 gig kan kwa na ono en Asiamah ni nyina ni Agradaa nyina ya asore aso mi ya adwan kama ekoba say yes 1 gig you know asake Asiamah Agradaa ekunu apam na frifie ho atutu prumu yese wa pam Asiamah frifie se wonko be ma wa ba ware ye tu ko ma na ne te kura ya china tu den ye woso nsini fia ye tu kusane mako para say asme ba news ni mo hintasem nzo ninka de news e ba e ma obia na obia disseminate bi na we say enwa anopa ye Saturday no na efa ensem a e ba ni news ensem hintasem de ba ye ese 1 gig Agradaa brother akopam Asiamah efiri fie na Agradaa ni team no ene a whole lot no 1 gig edin ka be brega se debi wonye bibia saada enye no kre on debi wo mo dam se obi ni kunu tifie na bibia ba was makopam debi onye se ontimi nya sa ontimi nya Good morning. H0T obi biara edoba gebuan TV so midin ane osempakani 1 gig na wa woni tia ese edu kwasie da bia senia aya na yede bremo na no e ka kan mo ese obekọ asori na wakokotie awrade nyankopon asem no eno na mankwa asem no eno na tumi wo asem no eno na etutu ahombone asem no eno mu ana otia your life will never be the same na mechiatia onipa biara asa abre yi o hwe eye geguan TV mesre ese video we mane enko achiri follow page no efa emame na ebo bia like no so na share ema onua bi na onua bi eso so entimi entie ebi na meka se ene eye kwasi da no mechia eye me nua ba Reverend Dr. Evangelist Mama Pa ebi a wo biara mechia no na machia na dofo enyina se wo dono se wo tan no obi biara ye de enchia emam se sa pray e de meka se obi tan o ana se wo tan obi ana se wo obi e wo problem bi a enye abra owo asamanie mu ana se aya abra owo ohaw mu nyina yenye baako na yemfa odo emo odom ni emo mpaye emfama aye Reverend Dr. Evangelist Mama Pa se baby biara a wo biara yakopon enka na on shanity na se da se le timi sama beka ye nsabie mu a yenyina ya bom e de ahusi nyom e de ada o twedi ampon yakopon no ase na meka se eye enam social media no so ase abra eye court e ma the judgment no eye me osempakani 1 gig eye menua entin de bebe e ka se eye efie a otimu oni ni kunu ene ne ma etimu sorry oye TV station meka say e operate no makoho akọ tutu ni nyina mu apam ni kunu asi abonte mesre se enti sa man ni mu mra ene de ye adwuma oye ne yire enti no se bibi esi ewo no yire entemu a wo akonya ese ade biara a wo se wosusu utimi ye no otimi ye ase okunu saa na so ena ase obusuani anase onua no so no wo so ade biara wo se wosusu ye etimi ede boa no wosusu watimi ayede aye bat enu kwan se bibi asi entini na wo de emra ahya wo nsem eye enema bi a ense emfata da bi o man ni wiasim ha na ayete no eye mra na yede etena eye ewiasim ko animal forest ya
ɛpɛ ɛna mɛka sɛ mmerɛ ni eti aboa biara etumi kyi ne yɔnko aboa biara awie ɛwɔ mmerɛ ko a ɛnyɛ bɔne but ɛba ate asefo asase wɔ esu bia ɛyɛ mmara ɛna yɛde ɛtena ɛtena serɛ ase saa bere deɛ yɛn nyinaa yɛkɔ asɔre ɛnɛ ne yɛkɔ tie awurade nyankopɔn asɛm no yɛkɔ sɔɔ ne yɛde mpaebɔ ɛna yɛbɔ na yɛabɔ bi ɛde ama ɛyɛ mmea me sister ɛyɛ reverend doctor evangelist mama part ɛsɛ nyame ɛbɛka ne ho na nneɛma biara nso so a yɛgu so a yɛyɛ sɛ obetumi afiri hɔ apie no nyame nso so ɛbɛtɔ nsupa agu so ama biara aso so akɔ so ɛwɔ asomdwe na mɛka yɛ sɛ ka asɔre na ɛkɔkɔ tie nyankopɔn asɛm your life whatever they say bidin ɛne ɔsɛ baka mene me wife ɛma no wɔkasa kura no ohwɛ ne yiri anim a ohwɛ one day yiri anim a ɔkasa ade one day yiri ya da no one wasɛm went no one man this who your space is at my ɛyɛ normal kɔna only good mood para sana only good mood na wo sɛ ɛnɛ Sunday no ana Asiamah ɛyɛ asɔre ɛhɔ no address Agradaa issue no na man focus an ɔne Asiamah no kra Agradaa kodam ɛyɛ ne de any other o address issue no na ɛhɔ no Agradaa maame ɛne Agradaa stepfather ɛkɔpie mu asɔre mu na ɛhɔ no ana Agradaa maame ɛkɔ blast 1 gig ɛsɛ an wate sɛ Agradaa kɔ mu kra no na asew na de sɛ ɛyɛ Asiamah no 1 gig ɛkɔfie sɛ nka ɔkɔtu no atoto puma ka wɔpam ɛno deɛ ne ba no wadi ne ho yaw ne ba de ɔyɛ ba no yɛ no ɛntwa yɛ like wadi ne ho yɛ sɛ ne ba no yɛ ne brief saa awerɛkyekyerɛ nsɛm nkuranhyɛ sɛm yes akyerɛ nsɔre ma bɔ nsɛm kɛseɛ ɛfa ma wɔn mo ɛnyɛ wɔn nko a wɔn nua ɛyɛ meyiri nua bɛrima wɔyɛ sɔfo wɔ aha yɛfrɛ no Paul Sifa Pastor Paul Sifa bonsema ono so ebra oba no Paul Sifa be ka o ma me mo na mo so de e wo ha mo ka kire ensore ma eni die mu ensore ma etie mu awurade enhyira mo hallelujah ensore ma o me fa yi na sema awurade amen ono na onim ne ye na oye ma ne ma Niese bia yemfa na semanda amen ejira ha enye bone em se emami ye fa no ensem bebre na ekoso esisi enso enu guase a ekoma abusua yase Angel Asiamah enye ye da enye ye fe se ye transe na yankasa na ye gu ye ho fi eti asase ebe kasa yes ama amansan nyina ate na ebe de be nwanwa se be ma no one ne enye mpratwe o eya ware yes bo sama no enye mpratwe eya ware na sebe semeba no mpo wafiri mu mpo a anya sane seko na se ya chi no ya wada ade achi fiada di ni abere makogina wo se wo de credo akotum eti wa pam no my foot curse bo nsam kase na ye de ma asam no curse sida na bi sun sida na yu ase ka hu se e ka won ntana ka wotu ono so ho ono de ni nua ba de abane na onim ochina de beto no God bless you church father se onyoko ho asamba na susumani nya wode susumani nya wode na sebe se otan no mpa ye bibi mani hu se unua no obi nim krasa wota one wo yire kogina dwom edi mami atem o tia simple one ne nkasa wo e ba ne se na wo sori kogina media so se wakotu wakontafiden watukra wawa Erade mfa ne bone nchen amen baby a maseba ene ne krofo nyina wo bia ya de chapa ma wo yentimi nya sanfo so wenti amasebere mada Erade mfa nche yen yes amen ya de chapa ene chese emma masebere ma oh yes ono no wo fi hwe nkwala o
ɔna ada ne batan ɔno nko a wae be matan na ukina media so say what the palo kwa kutu ni ni aba ne de abande ɔhwɛ ne de wɔ kyerɛ oh yes bɔn nsɛm na ɛde de kaseɛ afa mɔmɔ church mother na ɛduru no som yes hallelujah amen ansa ne se mekasa no mema sɔfo akan Isaiah 41:10 amame baby ameba na ho Isaiah 41:10 yenti already asem Isaiah 41 verse number 10 what say ensuro na me no ne wo ho amen ema wakoma ntu Jesus na me ne wonyankopɔn wɔse mɛhyɛ wo den enso mɛboa wo enso me de metiri ni nifa no bekura wo mu awurade asɛm nie amen hallelujah amen baby mama party obia me de san kranhye asɛm wei ma no sɛ onsuro ɔma na koma ntu abo de nyankopɔn wɔde ne tiri ni nifa no ebekura ne mu amen amen na orinka baby a wo hoda bi oh yes Christo di mu amen amen enso na ma me da mo ase abo de nyankopɔn ka mo ho amen sɛ bebrebe nyina achi munya ya mo mpa ye na mo ba be gyina ye chi ene da yi na de mi kru kan ye no eye mmea me ba 1 gig ade a wa ye na ye me ya ye ma reho abushia ne yente sa da bi mase kwa mi Asiamah okita kuma bere ye da ne mu papa e wonya nipa ya se ya toto na se e wa abushia ne mu kra bo sam kasia ma sam no kra God bless you man of God amen amen papa e ba abushia ne mu no sabio enche ye de nanso obi a wonya de kana nsape no wahu ne suban ene nanso sofo e ba abushia ne mu no mahu bema wo ye kas mahu akoma e da ne mu kas amen amen na sabita frache asem na aba na asem aba asem si ya woda da yen kan tre papa ne se on free ni fie wotim na enko won ko hefa wawa sase ye sentia eti mi ba 1 gig sa ni jambra asem na waye tia na konta no baby a wo no onya nuhu no onya adwensa kyena ene no mepa na konta chewo tamso se waya bone kase hallelujah amen wonu aba na kura na wona ne nka wo wawa wonu nu aba na nka enti ne akwa eba nyina metimi aka kire plane se wo ka ho bi ekwan a wafa so no wo ka ho kas kase ugu akonta ho fi yentimi nya sa abushia ne yente sa sabi tafrache se me ba ne mpa firi mu mpa netimi nka kire masse se sa ne makọ yenya ne sa asante ne kwawa mamre no yenya ne sa masse obetimi atene fi agye se bia wase we die me pese me ware na se opeso ware de na wotime nware ntena wo yere efie na we de yasem ena aba be ma na edi akone aba me gina me ni ahode o me ko han me ko tojo nyina ebugu papa e wa ya de papa so for nyame sraw pa our father God bless you man of God na akoma bere da mu no awrade sha odin omo ngo sranya kase amen entie de obi beka wate papa me pa wo chao ni ya wate dia babia fa cheme why papa ni sraw obo ade nka ho me no so mama part on ka hoda obeba adomo nenti amen bon sam kasia pa amo mi papa mare wo sunya mi sraw amen wade mpa na wode dim hase achi wunya wo no ompa wo no nyankopon nya wadom omo ahosra nya kase awrade nsra mo enso ne manyina me damase adomo nenti amen so for Paul everywhere yesu no amen amen kase pani dwane wi a
le suasa ene bakakra me ka che wa konta ne se bibia wo nyame sem ene nyame wan hye oden amen ye de ejina wachi ene enim ni a eko bo nyame kasa ade nyina ye di bibia enim se ya mame bibia ra wo no nyame ka ne ho amen bibisia e wo de nti abasa na menim so be free so afri oh yes tie nyina ye fa mpa boy mu oden cause en time am yachi amen amen bo sam kase emomo emra wo motrasi awade shramo church madam so na bo sam kase ema meire mame ne papa yes ene ni nua bema akonta amen amen say na Agradaa mame e kan na eno ana 1 gig eso ati no ma oba panyini pa te se me ana wo twam tro kese pa to you say wo twam dot me say ene 1 gig so amfa spell mame so mame ko je nyame fie go twa dot etro so ntwa no so ababonte abebo na adwa tro mame na enye fadi agro but me mame a obe ka say eye no kore no anytime me kasa ayatintin because me social media na ade no wo kasa to me so na ade me emfa me ho me sister obe ka say bebre e de ato me so agumani mu ase eno no nyama asem but say asem aba na ya chi no na obi ama force publication na sabre na wasi nyina ye kan ye hu bom ne ya adwene baako na yetibi pe kwan ya be fa so a ye be yi ye nua no apie no sabre na mode atrosem kunsun papa mu ba enye enti mesere obi be diedi ese eye wo maame ana aba beka ese eye no kore abeka nsem bebre e de akire me pa cho no kure no nyina no media for meka say media bia o investigator mo munya investigation ana say Asiamah ewo CCTV footage bi a e kire say maba ne fie empode ne nsa abebo ne dan mu bang ya onfa emra meto abonten ana say mawura efie ho kra mawura ho mpo a onfa emra na omemfa meto abonten na ewiase nyina ehu say import ba ko TV station ho nyese TV na dum TV ni enum ye TV a eye adwuma enti say TV ni ye adwuma na say matimi akopamo workers ye wo ho ase TV na bedum enti no TV no so no eye ade broadcast ko ba bia enti no so no mfa eno so ho evidence e kire say makọ efie ho na makọ akọkọ pamo workers a wo TV station na me de padlock ato ho ato asore no a me maame a owo me o etimi abegi agiram na Asiamah fra o ma begina property so na omudi ntro e de to me so no menim the motive behind that ade na omoye ye no me nti ase na me dwene ho a ensiso because enti ase nim ese me ankasa me maame ebeba aba be kasa asem no aye wo public e de a kire se nya social media for e kan e no kore a wo maame wunim se enye no kore me maame wo fie ene mama party fie no e 100 meters e de down ho it is me bakra be ye de bi wo kwa wo fie ho a obeti TV station ene bebia me maame e fie eti e just make us say lolo kwan kwan de twantem just 500 meters na wadru ho asore ho waja junction say 1 gig ma ko gina ho ekita padlock ekita hammer me de ya na 1 gig hwan na enim 1 gig obehun se ma be gina asore ho onfa camera ento me so hwan pa na be hunu se 1 gig aba abegina asore ho onfa camera ento me so ana ma be gina fie ho eye dede pese etu Asiamah onfa camera ento me so na wo be gina mekwa TV ho akoko ye dede esi makotu omo ofiri ho ana weka ben o se ma be pamo no sa weka ne mekasa weka ben en wo so wo ye dwuma o today's TV na me ma ba ho aba be pamo no asori dan no bro so wo ye obi a waba heaven way a ni gate no China door kakrake da no ye tu door no kwa de so na me ntimi so fa na me de kra door no kwa akoto ana say key no me ye ne dan ene ma lock no enti mo ba asore no ye de oh Jesus you see these things ekire yan ma ye hunu say ade bia na ebesie no se nyame so opa niam bi ho ntoma a edidi say ya ana eko enti no
we didn't say etwago e wo social media mountain e fa Agradaa nisua e na kotum a say efie kura no edija abetu fie eya Agradaa kasa ntwetwe mutu onu abema panyin ene ne maame e da be sie ni so far as Asiamah eya concern. What is your view on this particular issue? Obi wa kire wa adwene maame e wo comment section aha ipenya